Bedem na wagye so say yes anim ne ahwe de ewo mu ene mini teacher kantanka asa edi ahie mu baba besua de wonim de memenim ena teacher e baba piepie mu ama me no mienu ehunu de ewo mu aboafo aso yasene acoustic guitar otontare papa no anaso ye material fabrics ni nyina obi wo na so ye wono no frɛ no 0533075526 After so top solo electrical seven can chow say eba nkania dan no yesi abronsane to aso opepeni do ne de keka ho kra na wo de homa ba be fefo na ba si form said ye wo pe no afi air condition installation ni nyina oye ni nyina bi e wo na so ye wono anso so ene be kɔ ne factory na ne sharp wonom akwakɔ yi niema papa e de abaye wo dan no ho nso adwuma e de ama 0241729733 top solo electrical friend afi oyiri kan here ba bites bema opon adwuma pebia ina no no ne fifire ni nsa no 0548989435 yeturu do so pu afi open ba akoso ase fridge mu a obenya ye nto ma abofra woni fedu nwotwe oba wonyem oba ma abofra no for wadaro ma onka ho mema nkoten enanom oyiri kan yire no no afi Joyce Enterprise ewo asafo YF YF Johnson so se men kan cho se eba no original car plugs car pass no oton car pass eba ne ma papa dia Joyce Enterprise ene wo sa ne ma bi e wo na so ye wo asafo YF Johnson ho no ma 0533680771 Sister Sandro asebra emai asomade ekomade de keka yanim ene bag ye de kwa ponto ne wede ne de keka ho fa no nyina wo dadwe ne wo ha no nyina akoso Sister Sandra so entale e ma hyehe edi tutu kwan de piepie ekogege wonani ne nyina bi e wo Sister Sandra so ye Kote Cavet udu hono ma na wafre no e wo 0542857566 afei bedemre yemompli teacher kantanka na ene nkoma e wo ho ye no entry teacher akwaba me jo so bro adama na bibia bokọ de ene de pese yesua na ya dofo ne ya hwefo won so a omo so aye credo so omo so besua bibi e de free ADUMASA TV no nation state of akanfo omo ye hwanu yo se de ufi ase na o de brofo na ufi ase nti behia se ye de beba yetwi kasa mo nation and a city ye ka se state yes o mine no mine no so ya o de no ho na yaduru ba bi a je se aman no bi keka bo mu na ya ma ne din baako and this a omotete ho edin no a eda wo mo no so no e ma wo mo de wo mo ho no eno de wo mo de eda so ho this obi de tumi bi abekeka wo mo abom kura na se wo mo from hu dim fufura wo mo tete odin no a ye ma wo mo danso no ya ma wo mo ye o man no eno de eda so ho mfi muda eno no a edin no eda so no bi wo ho no na kuro no kuro baako na aye kase na ode no ndi so ye kuro dia o man enso ye kuro eno ye city state nemom ebi nso ho a o man no kura ne din na aman e de wo mo ho pi nso ehyehyemu ndi eno no ye nation state ndi se fa o man bi ti se sechra nation ya o mu nyina agetum se o mu nation ye fra no sechra nanso nkuro no a wo sechre no mu no ebi didi wo mu bia de no ho ha man bi wo mu ade no ye ba ya amanse nso a enso sa ndi se fa o man bi de sa amanse no eye state ene aman hyehyemu ndi ye wo kokofu ode no ho onhye obi ase enso wo amanse ye wo bekwai onhye obi ase ono so amanse wo amanse ye wo amoafo ono so amanse ye wo dankranya ye wo asumenya ase ye wo asumnya sama we num nyina wo
amanse ho ewa amanse ho omo edi omo asaman eho a na ewo nso asanase di wo hwe ayi a amanse no nko a hwaman hodo a ehyemu wo ho no ndi ba ko bia obafa bia no oye city na oye state na o kan nyina abom nso a eno nso ye nation state teacher kantan ka kire ya de ndi ye ba o ma bi di se sekira eno nso sa edin sekira no amama no ehyemu no nyina agitum se o mu nyina ya sekira fo enso o mu sa de o mu ebi ni dwaben o sekira ebi ne kumawu kwa man nsuta mampon eposo o mu nyina wo sekire ya obi a so de no ndi ufa ne kuro no a o ye city no science state na osaka o mu nyina abomu a nation enu na ma yenya ayi no ye ba o ma bi de se ayi a dangira ye nta nya na sa ebi se mre bi na dangira te sa na sebe bibi nti eguye amanaka kuma bi ye fa o ma bi de se achima eye achim edin achim no eye o man eye nation nanso nchijemu san wom nchijemu na ewo mu no ewo achim abuakwa achim kutuku na achim bosome ya obia wo ne mampon ya ona obia omunyina so achim omunyina e fa achim no kura ba kokura san wa asante achim ya friend asante achim ya ono nso so ne din achim ebata ne din ndimi nkan se wonya achim dina je sa achim no ya nkrofo ka achim miensa no entimi nyesa ma ni bi se ba ko ho ya ono de asante achim enti una je sa achim no eye nan enya miensa de mo mo san sa miensa bi de o makodi faako ewo bia faako bi ya etifi ofrobo atoye east region dina mpempi no o mu se o mu eye miensa no o mo nya miensa o ye nan wadaro ma o mo ye nan dia eni asa kanfo wi ai boboso yi o man ga na imu ha no mo wo ana o mo fire hin ena be piem o man ga yo ehia se yebehu se akan no o man baako na enye sebe kasa ene ye de kire se we ye okani se de enye kasa ene ye de kire se obi asantini enipa no hu so asantini a na oye okana ho ba asantefo mu na oje ne hutum so asantini a asantini sa na kan no nso te bi wo ha obohu se kasa wo kan no enipa no frɛ no ho akanni enso wo de na wo kan no ene de na enso ye enso ye dem enso ya akanni bi se nye kasa ene de kire se obi akanni na akan no aman no ye doso ya jese ye boboso a ebetimi akeka bi te se denchira ya kaman yi akwamu bono akuapem kwawu mfante komua agona ahanta nzema wasa sehwi awowin twifo yeman asen bana badu sekwa sampa ana mofo ene se akan dosun amane dosun ye ba aya ayi ye friend say ya asante mamu a obon se sa ayi akuakuo no a ye fra wo mo ayi no e from say ayi nation no pi na wo asante mem so ndi wundi me fra asante no se eno ye nation baako ama pi na ka bom na ya asante no ndi no wo ba asante a ye wo sekire manjina ya ye fra no ofin so ayi kwabere adanse amanse
manso ya ewo manso nkwanta wo aha atwoma ahafo asante achem afija sa ama we num nyina ya mamu a mo so hye ya wo nyina hu wo mo so mo ya asante ni nyina chi no yesan wo amanya wo mo no nzo no sade ye ka no kuro nanzo ode no ho enti ye fa kumase a ono no kuro kese ya ode no ho nanka ka ne wode kwa aman na o hye santemamu ye fa mampon a ode no ho ye fa anzuta bekwai draben sumnya kokofu omu nyina ya aman omu ejidi omu na so mu hye santemamu so amuaforo ede no ho ye sa omu nyina de omu hunti omu hu omu sa amuaforo man ohu no ho se di nya aseman ohu no se adankranya man so ansa no omu nyina ka bomu abaye santeman enti se obiti ba bi na se bia nyaado wo se ono ne de no ba kono ene asanteman pa eje so otonte na se yehwe aman awodo a ehye asanteman mu na obiti na ba bi ka se ono ne de ba akopɛ no ene asante pe de ente ena nipa no eto teacher said ye Modaroma sa akanfo ya yebobo mu nyina so bobo amaman bebebe kasa ben pa na etawo wo ma no a wo moka yo akanfo nyina ehu wo mo se wo mo nipa ba kwa e from akan na ya na ngrofo kase wo mo ka akan na hodin de me ne wo mo nya adwene akan no ye nipa no na ya kan ndi wo nka nipa no ye mo nipa no kasa e na wo ka kasa ben ne nipa no ka nipa no e from akan fo no kasa ben e na wo mo ka wo mo kasa ye twi kasa e na wo mo ka na sa twi kasa e na ehye nketenkete dedam sa ehye sa de kasa na wo mo nya kan se ni nyina nye pesa du ba bi dane obi de dane se bia nya do obi ka obi frɛ no ho obi wo sekwa ana sampa ana badu oya kani etwi na o ka no edanso se abrikusufoɔ kasa ewom ebi se ho na bi a omo no firi bae di sa omo kasa no edaso ebata omo na ufa ku apema obohu se enne kasa na ye kan wa santemamu no edane ana ye kan wa achim no edane no kure edane enti fante obohu se so kasa ne dane bi o kura o ono oni ni nyina ya kanfo enso bi o age so san kyerem ne senti no ofa omu bia obi a ohu no ho so ye o ma ba ko bia ne man no na wo de twi no abata ne man no enti so se oye bona na ka hu se bono no ye nipa enye kasa nti kasa no ne frɛ no bono frɛ no frɛ se bono twi nti fantia ka hu se o ka se me ka fantia na je se nipa no na wo ka no nti fantia na se o di bibi soso ma hu se kasa na wo ka nti kasa fanti twi akuapem twi bana twi fanti kasa dia duru ba bia na asesa de asesa no nyina enti twifo ebinum se omo de twifo nti no omo na efiri twi kasa ase nanso de me hwehwe mu enkyerɛ sɛ de meka na ye eno nko ana ye hwehwe mu bia ne wa kyerɛ sɛ omo de twifo no nti na omo no titwi ene ne behia akeke so nti no kasa de yemfa ne sɛ yefa brofo kra na brofo kasa no obohu sɛ ebi wo ho no ma esatwi kasa eno no nso nkyerɛ sɛ
ayi abrofo na debere yen ana ye ne ye de ekoma abrofo ensa na ne bi beka ne pa ye fa bibi de se ayi a bofun so abrofo kasa na bofun no ana twifo so bibi afra na bofunu wa hwe ene na ba be din se bofun ni abofunu pa so de wa hwe ye kan na se wa so be ye fast akoho no ndi ye fa bibi de se ebi a ayi kasa bi de se bosom my bosom friend yes you obosom wa yes you obosom ani obi be ka teacher de wo kan ye no obi be tena ba bia ka se abrofo ya na de ka se ikura bless ye nka so enti no se twifo na se wo twi kasa nso a enkire se omune kasa no ne no kushia keke oh asa twifo ka enye fe Brunisi is not fair she akosia no mu se asede wo mu na de kasa ne ble it's not fair ne enye fe de ni na aye fe enka ade akini e da wo mu na so ye da ndi mamfa kasa agi na gigi ye enkire bibia omempe enwuram ne nkohwe adekodie ntia kasa ne de twi na obi nsuso eda ne man ono nso ofre no ho twifo esi yenyan hunu ya mo me ntutu mirika ebi ne ye ka no brofo kasa ene ye de ye kan so ene ye de sesese ebi Israel yen ye ka abrana Israel for ka no omo nso ka abrana no ya enye ne de koma wo mo enye omo nso na de bre yen ndi man ye mfa kasa esese na enkire ne ma se omo ye mpe na se kire ankasa empe na se kire ankasa teacher wada Roma akan any asante enzo de mana kani bia asantini bia yo kani no kani bia nya asantini bia yo kani no kani bia nya asantini adentia e kire no ho ase na etio e bi se obi a chimni minyini se okasa chimni ana obi abuno ni na aka jenso ya santini a obepene so ompene so adenti na ompene so ebi so onye santini nenso oye kani so oyo kani enye broni bia na ye European so ebi arabufo ampa okomuni nchire mu ndi no ampa eyi okani bia yokani nemu masantini bia yokani no kani bia nya santini ye won ma ka om ho abom se won bontie om de sadin na to om ho so so ya ayi om no fra om ho asante no ye ekuo na wo kodom a na wo de saa nse akanfo no anu om wo na abi no akanfo no abi na akeka om no ma from asante om se yenye fa ha de ye asante ndi yeku ya tikuo akanfo kuo ya anya obia na akani bia na ka ho nanso ye na ka ho ne de asante wo ba so ebeje wo eyekuo ampa teacher kantanka ana awie menya no ha no ma wo sane bedemrem amene na di ahiam dan da yukua da bia amene no di ahiam ne age adwa se de no wahu se eniem ase bia kwa ahwia ye nte ase ene ye be se adwa nya gigidam se dodomsen na ya pense mu de agumanim teacher wada Roma ye hwe ensonso ye da akanfo ne asantefo no akire mu se santini bia ye kani nanso we mu nya kani bia na betumi aye santini dia ene asa akanfo we omokasa omokapa ye twi na twi kasa no akanfo no emu dodo sen ne kakasa ne twi kasa ne pa sanso bobo enkuru na eya akanfo no won se na ase twi kasa so ne ye ka akanfo so bobo enkuru ndoso aman no emu dian dodo sen pa ne ka twi kasa no yo okani bia ka twi na de be me hunu twi kura oka no o de wo man no na be bata difanti e ka twi oya kani nko ade a okasa twi na emom twi ben na o de o man no akabata nti oya santini
o kan twi ndi asante twi na o asante twi na meka asante twi o ka kasa bi was meka asante sa meka sa meka na afi ne mahu meka asante twi ndi wo kan kasa ben me ya fantini kasa ben na o kan meka fante twi me ya bunu ni kasa ben na o kan meka bunu twi na nyese meka bunu ana se meka na se akuapim twi komuni nchiremu na se nye teacher kantan kade anke be na mo a wo ka de meka akuapem ka de meka asante wo ka de meka mfante ne na mo a ne tete egu ne yansua de nti akuapem twi mate ase bible baye wo ko fa bible ni yesi akuapem twi bible menti ase mbisa mo sa do mo so twifo bi so gu ba bi ana sa kasa no ne etwi kasa e na omudi kuro na bata ho Guadaroma ensonsuye ben ensonsuye pa kesi aye pe ene eye amaman no obi behu na kuro ni din eda kuro pon no so esi den ene ko ba no za yo said e ka no if you ase na wo se nation states and city states endi no se kuro no eno na san ye o man ni din a na city states city state na o man no na omano eda hot za adanse adanse ayo man ya ni kropon eye fomina yo ye ba mampon a ayo man ni kropon so de mampon ye fa nsuta ni ayo man ni kropon edinsuta endi na mom enu nyina chi no na esan wo oman kakraka bia sa amama yi san hyehyem enu na enu so ye manedi se bia asante achem di udu asante achem a obohu se aman hene ebe se du ne kan yanka hafo so ewo ho a aman hene ebi oman hene wo bia no na se ne kuro no ehye ahafo a ene ka hu se o amamienum wo sha hafum ene ono an ne man so tepa o san hyenum go so o san hyenum na emo ebi o ha on hye o man kakraka bia mo ate ne ho no wo ba bi te se wurawura de onu nda ne ba bi ndi ono ne man no de wurawura ena ne kuro pon so de wurawura ene Guadaroma ne se badumu no ene omu nyina ye city states di ufa badu bana sekwa sampa mo ye omu nyina ye wo fa ba bi e fro ho wiase e o man wiase enye nne na teacher kantanka epiepie nsem si medika ka cho ebono soro ho no ne nso wo ono nso ye o man yene ndi wiase man ndi ga se wiase a eno jere se de wiase na eni ekotam Canada na UK ni wa na be ka ho ndi sa na ye ka no se twifofo ma onye omonye o madwene se omo di twifo omo ne ka twi no omo ne di twi ni bae eno de etwetwa so se ne ga yi friends wiase fo be ga se omo ne wiase ne omo de enti akom ne nchiremu teacher asemi wo amepese mebisa mebisa ansa no ma menko na menko ton ade kakra cost kuto o se friend 0553 075526 no onfa measure number of famous so no onfa matari bia o pe bia wedding gown ne keka ho nyina wo ma ye informa top solo electricals na boy ma ne kan ne da me so yi ma ba betin ha ye hran ama wo so uhu mi wafuni so fefefe friend 0241 729733 wiring air condition installation bibi biara ayefa enyinam kania ho de top solo electricals ba be ni nyinam oyini ka yi heba bit se men kan cho se uni vie du watchi amfansa nka oba wanyem ma abofra no fo onka ho be ma wopon ba adwuma no mbi bonso nyinu ne koye adwuma no 0548989435 afi Joyce Enterprise to car parts original plugs e wasa for YF junction one ma 0533660771 ofra Joyce be bia wo bia o ye delivery o de be ba ebebrew ama won so car no enya na ho de agina ne na so bim
Sister Sandro waba kote cavet me se udu ho no ma number we frɛ 0542857566 omo beje wo so entare e fa ma wo komade asomade anim katantentan ne je keka ho bibiara ne nyina wo de beba waso ye wo no ba bibiara wo so wo de be soma ama ye de abrew teacher kantanka wada roma na adenti ena ye wo akan sa emaya wabobo so nyina akanfo nyina ha ne ba akane yo say ngumani mufo egusu de omutiri pempem pe de obaka eno manu bi ho no mo a o prekakra bi na wo hu na na wajem na obi nso baba beto aso sanity obi aso no baka ne obi aso no baka ne ndi ofa aman no a yabobo omudin no a ane ebia ya ma omudin a na obusa no se ofiri he a de obeka kire wo no na kire ba bia ofiri ba piesie ne wo ndi no so ofa ai aman no bebre a ana aman no pia obusa na osimi fi adanse so ofa emfanza achem obaka so fi adanse ubusa wuya osimfia dance ubusa wuya ko mfia dance we dodo ono a obeboso ono de omu nyina abeka kire obuso mfia dance dan kira ene mrebi yati so omo no so kase omu kire de omu firi so omu firi brahafu bro nkira bono hoy east and west bono east ha nkira omu se omu kuro eho na omu firi ndi ono no se eho na ofiri omfiri buno o so ofi nkira ibi so man bia ni ono no muto no waka so ofi nkira ndi wo ba kwako ka se chinkira mempene ma omfiri nkira na ayi ofiri ayi tejumai da bi ono na de no ho ena onim na nimpani nsam ena o kire o de ofiri obusa asantefo so omfiri hia ebi firi achem ebi firi amanse ebi firi adanse ebi firi tenchira so endi no ena o maka omo abom no mo asantefo endi baabi anipa ne se ofire no eho na mane mfiri nemo obi ntimi nkoti nyina baabi se ope wo mpew me se aha na ofire wa abra nipa no ode no ho no ese ofire ya ono no onim de ofire endi campaign pi no ne ye kansa akanfo ebusa se omo nso firi hia omo nso so akanfo no adanse no pa ho a obohu se esa omo san ko pie firi baabi ebinum ewo baabi a omo nso firi a omo ba enji ngumanimfo ekeka si animu a omo se ebi firi Mesopotamia ebi firi Israel ebi firi Egypt ebi firi Ethiopia ebi firi Kush yo obi ho no mo a Bible nti chinchina osimi firi Israel neso wo foso what is say say ayi ombe ko Canaan asase wo Israel de nyina e firi Israel chinchina nso bia na ofiri Egypt ndi de aduro no de sese aduro mra sese nimdie ewuram epe bia obi efiri na yenya hu ya no de dodo ono a ese o mo firi Israel na Egypt ena o mbe pie esirem so esirem no gura bu sase fan hena o sisirem o esirem fan ebinum kan o mo de se o mosi o mbe pie mosi fokrum ebi kan se o mbe pie dagoma fokrum ebi kan se o mbe pie gonja fokrum ebi kan se o mbe pie mosi de enka Burkina se ndia obi na de hia betumu binum so o mfi na numba kokumba yi bimoba ne de keka ho enti baabi nipa no se ofire no ono ane nananum aka kire no no wadi akire no se ha no ofire no mom yenya o mo no mfiri oy na okoka se ono se ofiri adanse o se mempene ma mfiri adanse chinchina ofiri bromaso ofiri bromaso keka nyina no nso so
aman dodo sen ena obenya wo mo ama aka kire wo se wo fi bon ma aman dodo sen ke yanko mo no me di wewua ho no ma besi ho no ndi se emfa ne se wo fa fanti kra omo se omo firi ya nemre bia no efro ho tachi man no so samre no omo anu omo te ho a omo firi ho no eye tuabodomfo endi aye tachi man ya endi no yi onum a enne omo ho a omo kasa aye bono no onum no dodo no afi bono maso ya ho ye nkransa sisi bono maso na koye akura ketewa bi e wo nkransa mam kane no na eye o man kese e na agu endi eni obiem o man so gu agu saa na dankyira baabi a yetie nyina na ha ye dankyira so anwan kwantam ne bata nyina ye dankyira ni nyina ye dankyira so na se ne ebusa so ofiri hia wo ka so ofiri dankyira dabi obaka so ofiri asante mem umfi dankyira etwam ko so ene nke nyina ye ngofiri ayi baabi a wo se adam firi no garden of Eden obi anka so ofiri oda age adam ne hawa na ehu wo mo so enti no saa mefiri ha no enya di nwanwa bia ya adenti na omo se akampisi na enipa bi transe na omo twra otimi dwendwena no no a de no ma sisi animu a na atwro bibi ato onya twro to na obi kokanya na ye yakoyasem eno na ama ayi eno ma ye kekan aye bebrebe no so ebirum se akan piesie num so mko fa ne hino so mko fa ne sa akan piesie num no efiri ntiase ubusa mo se wo mo ne hwan no a wo mo se achim asante akwamu dankyira mse ba ko so kan ho asen yo se sa we no mu no krampa se wo mo na ye piesia enum a da be na asante bae asante no se wo kan se bi a wo fa ai adanse ha wo mo kan sa adanse no mo de ka achim asante akwamu ene dankyira ho na adanse na wo kan no e ka asante ho jere no wo wai no firi ho amana akoye PC wa bra na ene wo kan adanse a men kan asante nka ho ebize adanse no so kan asante ho nti wuti mu se enipa no niama no ma tworo no nsisi animu se wo se akan PC no mo ne hwan a wo se achim asante akwamu dankyira ena ye friend say de kan sisi adanse yo ena adanse no ka asante ho jene wa ka asante ja adanse man baby na je se pie na ya nan ena asante no so enro ya na edin asante no beton so enti no den na oka pie ho den na ye ka ebono se tititi no ma bi o ha fra no bro no nka piesie no ade na ono de onka na de oba nra no makofa na bewuram na ebuno na nka ye de piesie no kra ma ebuno na ade na ne yemfa ma tuo bodom se no se no mi je se sa piesie no ehia so je nim ene se ye wo ayi nton piesie nton piesie de wo obi ayi friends asonafo won piesie ni ayi friends ko piesie aduana piesie ne de mo agi atum se ewo na mom aman no de eni piesie bia yene teacher kantanka enene bedem no wagye so ye sanim ne yahwe de ewo mu enne aka na busua de yen na ye PC a yate di dwa yasum kasa atwi kasa de yen na wo ka enne eno ne de ba bebo no teacher ya san be say twa to san se brain se de eni ya fam
ene wa pipi ni nyina yo mo se asante ene twato ewo eye aka na busuam ne kure be ne wo se na yedi ka kan no se o twato se enipa enum no a oboboye ayi e friend say adanse na oboye na ye de o sha asante mu ndi wa ba adanse a ere na ayi onu ko twato ndi adanse no de ni di hene oto so say oto so say ndi so wanya ba bia ma adanse adidi a ene ho na asante edie ana wanya ba bia ma asante adidi ene na je se ho na adanse die nasa se yeni piesie yeni ka akire enumo ba ko yeni bi de yewo ene tita kantanka be piepiem se yewo oman a wode ne ho nanso amaman bibre nso so asa be frɛ wo ho ekuo bi a o maje wo ho ade atum yesi be free Israel pa de amesrɛ mo ene mo yenko free Garden of Eden ɛhɔ ene Adam and Eve o mo free ya o mo bae wada ma sentia o mo se Israel na Egypt enwomanimfo transe ehun akeka nsɛm asiani ehun sɛ kasa bi a yɛka suban bi a yɛda na die ye yom ene ɛsesɛ Ethiopia for de tetete ɛsɛ Egypt for de tetete enti ne saa nti eno de ɛsɛ no a ne kwan so a na mom chinchina me Israel ni no de nyinyi mfiri wonum me Garden of Eden ni efiri na kro mo hu me a me mfiri ya baabi ya me free Garden of Eden aha ana brebe ma ye kwan ye ni teacher kantanka ene di ehia mu teacher wasem nsem na wo kan e de atwa to ye sorry so de o mu ni se mo ma ye hu ye hu se ye baako ana edina eda wo so sesei o man no din no na fa ye adwuma endi o kan ebono kasa na o man ye tachiman ana o man no ye nkuransa o man ne nkuransa o man ne tachiman endi undimi ngo kasa chinchina ye tachiman no ye friends ye ka YENKYI ene de akeka nyina bom na ye de ye po ye de obidin ato so se ono na oye piesie oye pani o man no ye o man jaman o man baako o kabono brekum o ya asante o kabono nkuransa o ya asante na se bono na nya wo man bia wo ye kasa so ayi obetumi afa nkuro no maako YENKYI o kabono o de YENKYI o nya bono so ayi sunyanfo nyina o man bi te se achem o ka santikwi enso nya santi so ndi zo bi so ka bona njire se chinchina o yebono ntimi ngo kan kire achem ni ya waje ne ho adi se wo ye chem o chini se o kan santifo kasa abi nti wo ye bia twifo o mo kan twi o mo kan santikwi bi o mo kan santikwi bi kwa achem twifo hemai denchira o mo nyina kasa wono anka nkyere o se ofiri ha uhunu da so ndi oba hye wo mo se chinchina mo kasa no ene asantefo de ye penti mu nyina mo asantefo de bi da ndi sana eti wo bono obi ada ne man na kasa mom baako ana o moka nyina aka se de me bobo ye o nyina ka asantitwi ndi no de wo ka no eno ma wo nye oman de wo ka no emma wo nye oman teacher kantanka se ye nyina ye baako eno ena sesi a ye hwɛ na yesua baabi a wo firi no firi hɔ no mo enkwɔhyɛ obi susu wo nko firi baabi abira nipa no so emfiri hɔ no ADUMASA TV ADUMASA online ewo Facebook ADUMASA TV o YouTube ADUMASA media ewo TikTok ADUMASA media ewo Facebook no baabi biara a wo be hu ye no
wo yirika yeba bitese so masene akosi kuto obe pampam tale papa ama wo ahye top solo electricals na daroma na mete kane ma me som wo justice Joyce Enterprise men kan cho say car parts won yema de ono ene wo bie afi sister Sandra Center papa no ono ene wow de be show frɛ no na onfa bibi biara emra wa hen boboa no ene bedem jeme so say yes sanim ahwede wom ya sanim ene akan abusua no ya sanim ahudie wom da sane nyankopon ye ya dom ne ya gi adwa bie mu a ye be bo ewura Asante manu jebre ukuada sese ya ne ya be somo sonsoron kokra medi edi aduana de hye bedi akọ yema mo ene tia ahenwa